Minya 4 million. Will it come on a mitch, Maswan inch now. Yani no monsa. I will try me a jay. Yana yarek. Me Wakwayembi. First one. Second one, I bay. As was it, and when you to Wasakwa Yemi. Nana, mamma, 4 million. Miss Meton by to Miss me the Bram, my mayor. The same man up here. I'm patching an amam in as I'm little bit dear. Wa mama sika se me fan tobro emfa mo me dokono abro bag sika ebra o ma sika se obi afanya dwetire no me kan me madwene mu se edwane de ye de ya medi nanso na sika na ode amame no me de baya de a esombo emame me sika no ko to kente epam fly ye che aniema no ade ye de ball ya baso enie Safna obi ni ba bia bio. Just said Robinson. You said Robinson. Ya da munya na so sebre ne do nyina munya daje na mo hweye. Enne so so eye da fofa ya tenase. Enne eye esom eda. Enu ntinne ya ba Robinson. Ya ba Robinson na se krobia refia sante kotoko hene. Eye ne bofo prekope ene ne ya ba no ne na so no. Enne woni na tena nkonya tenase ama no aye fe. Omo ba ba dwonwo Robinson ho ene ye so ye de som ede aba. Enunti ye de wo se yesom nanom ye wo se yesom Ghana ni nti no ade be fa ya mamre ne abakosem ho no enne ya na yitu ho na mo na me no mi no yesua ho ade enunti ne ya ba drobonso de se ye hu fa drobonso ho nyinara ye be hu no fakuo be no wo mu abusua ben enne de keka ho bi se se be no mi no hu no nyina ye be hu enti bo modern ne fa otwiredua enne wo krata se de da ya na ye no no ne nenso so eya adusua foforo Midin edema mefozia esan se won pese obenya asema wonya asem ne ntino mesre wo hene na nadama ye manatena se a ne din na wode ne nyina so ede amaye ye na ye homra ye ba ye be ma wo hene atena se na afin so ye de adusua ne wo no so ede atoam so mo da ma me mo atena se yo so me mo hanso yeah maybe Ohino wadama said be ya minya amane nti wadama udin ni na Idina Meritia konya so ne ye Nana Dwamena dankwa dwibisan Nana Dwamena dankwa dwibisan ne patri Ohino wadama what also saying Me ohina metoso edubako ne patri Ohino wadama ye ka drobonso free he na kwambe so na mo betina baby mpempe muti se ye ka se drobonso abusuya edi hine wo drobonso no ye asonafo na abakosam kire se yana nanom free asante achem efri achem asuom aye eastern region anya ya asante achem ha na efri achem eye chebi asuom ho na efri eba asante efri achem asuom no ye ba besue na natafo hene na ye botaye ne se ye ba osante hene ho enso so ye ba beduru tafo no na kwa yese se mo basante hene wo de ne mu aduru ndi ye ka ho e ka tafo emu no adwuma ye de baaye e wo santima mu ne se me nana na wo ye bofo esa mo ba na mo de mo adwuma nam dada okum nam nti na tafo hene na ni nua e wo ajamem ene nana kumo hene nana kumo hene wo ye fe no Gisao ena tafo hina wo samen so ne fe no twunubo akudua nti ye tra tafo achikiri kuro ho a se ufiri kumase na wo tafo a asieye ho opposite ho ho nanam kuro no mokoko nyina e wo ho na se baby say ye ga say ye new junction ho wo fa ho no mo de akakre okay ho na ye kuro ti ye ha yo no wo ho a de sum na tafo hene en na ko ba se de tafo sifa ye kese no ahwe ya ha yodwuma no
ebegu ti yebo na atafo hina amane na obebo ni nua eye nana kumo hene amane nana gisao nti ono nso so e ka se ne wasase a kuro ameto no da nti yetisa ye niam nyina tu firi tafo abonten bedu kumo fie ye ba ye sunafo de kopa sunafo na wo mo e de amane e boy enam se na tafo hene na kumo ya di hu nkomo da nti no ya mere kra wo yi na kia mehene wone ne papia se hene e kumo mem e kan no ho e ma ye fe ye nante efiri kumo e bedru sa se etiso eso ye ba na ye betu abusua ni bi ana wo mo sa chichiri kuro e wo kotia ho na enam se na e ba no wonsan ko no wo bagro chichiri ndi no wantena se abusua no enche na watena ho kakra no be ma no woni nua ba na ete ho e ma aware ba me nana no ene be ma nua ba entem timi na enya ba bi obetena no otufiri be ma na obeto no saba considerate no wo kana di bia ye dai esie na daache no wo be ne matwema nso amede ho no abidiu na se de sese yehu no manti matwemuragu ebi so nti de wo se mu hu na mamu hu de ni se mu hu de mamu hu de bi aha that's nti mi na beto se abusua no wotena wo mo nkyai yetena ho na wade ba be ma no nua ba no ne mi na entem nti mi na ba hayo no obehunu aha ba bi e wosisi se wotena ha ibeyeye enti otufiri ho ebesen ba ba bi ati bia bia fe no tigina do duase tigina do ho sesi e me na chichiri kuro e wo ho ne ho no ebensre enti se ejahia ne sre na behye kuro no nipa nso na hye me na sa tufiri e ho e kwa chichiri ba bi e fro emosian so na emosian so no ye twensu ansa na yakoho na senso no utwa senso no eyira untimi ntwa ma emesen enko krom na se senso na wo akira waka wo hanso so untimi ntwa aha na senso no me na beduru ha no na ye ne mu nso ne din na me na no wo hayobosom ana suman eno so ne din wo ho nti ekoba se ene be yede kura na ehunu ensuo no edin ne ensuo no se ukosa bia wo be sara no wasadwene adori adwen sa nyenye nyan jibina na egu nsam bisa na bosom no na bosom na ka kya na se ensuo yi adori sa ebon no unhunu ene ensuo e fe na se drobon jibina na tena adori bon watena ensuo no ho no ene be ye drobon so yeti nsuo ne so ne drobon so nti yes atena ye to so mienu no ye nam se yentimi ntwamba emesin kokuru mu no yetuba ye anim horo nsi benya adi afa ne kuruda dem uko osisi e ho nkubesisi ho e ho yesi ye yesi ye eno nso so nsuo ne yira na be fa ye dem uda hwa na enyane wo ne nsuo ne nyane wo eso osore pie na no ayira na twen wasai akoda ena yesai tufiri ho nti yefiri ho ne ba bia sa amre ye ni atena ye to so enan no ena se nyama manfo nso mi yense ne nyina ewo ho no njo na ye betena ha no me na samre no na asemba na ye ko tafo na yakosom na sa ko so ye tafo ne ntina na mo ko botafo so no da baba so tafo ne bo akonwa maaye aye de som no ye de yenim si ya baba du ndi ehuna sante wura ene ye de ye som no emuna ye ko so na tafo hene no ohini bi kokom ikonya amane na samre no enena se ka sante yense ya utufo sante yense ya mra ne me komwa na obia tamne bo so me de ko first ne ntisa na ehu ndi ye koi to wokom no wa nkom ne ya wutimi nya ho amane o ukadi nkontra wonsa ama akurom udu utiri beje eye sa ize bia wonim das ma make biso bia na konfu bi kokomen no konya amane
na atafo yen to ni ti wa me enko no ene nam se ye ni nipa ne ye nti no wode konfo no e ma ye na se na konfo no aben na wafom bosom no ti bosom no pese odi amia o sante yin nsem ye dem beduru afere bosom na ye kakraka asem di obekam bi a wo pe bia wode be ma wo ope ba yade ba na yawo na wo yade a edam ekre yade bia wo bosom no ma ho edru obaye bosom no be kakraka edin a yade to no ye tatwa na dipa ye tano na baabi a ofiri no ne din a wo ho no e fe ne tatwa nti ba ha ne se wo de tano atwa ye ne be nya din e fe nse tatwa afi na tumi a wo baabi a no wo na tuo be ka ha nti afi na wo mo a wo ho no kra nso mo ba ha no mo na mo abesom aso ba he no mahu ne ne ye nti ama wa ba ba ka ha tena ndi konfo no komo ya konfo no konya amane na ye fa ne no mu e de ne ma na atafo hene konfo no ene ne bosum ni nyina e wo ho sezi ya bosum no wo ho sezi ya me ka sei okomu ye no e na me nana oba pani a odi abusua na nim de wo ba ye no ye fa na dua kwasua ono ne nana pani a odi kae no na atafo hene bo odi kuro e ma no sa fe de mo ase dore matimi aye kuro ndi woni di kuro ye fa ni twamna ti na mimi di ni twamna no e ka ho no ne akonwa ni din ha edi konfo no komu ye no na afi no se o betando bonso konwa no so a gise akom no e fawo pe automatically no oni kuro ma no mo hene endi na chese ese wo ye tatwa konfo ansa na wetimi de drobo nso akonya sanity te se de eye aguna ede no sanity na ye mponte se de se wahime yi ehene no de suma ne pe no kwa bi da konwa no kwa bi wo ho se ye de hyewa akomo no be kan e kan automatically no woni drobo ha no mo ehene okay e fa ne tanokwa aha sa kwa no omo didi hene no a ha ya konfo hene okay omo didi hene no a beduru baabi no wa hene ba ko omo tu no ye tu no wo fa akwa no koye okay ye hunu bio na ahwe ho na me yura fi nti ye kom edema yewura na de ye ma ye fritafo eko na kan me ba so santene otufo santene wo direct no na me pese me kire mu okay tamwa ye kom ni nyina na ye adwuma ye de ba ye sa ha ye adwuma ne de na eno no wo ho na no no wo ho ti do bonso hene wo ye komfo wo saye bofo ndi so obehu na otufo twadwira ana se wo hye fa ye din kai de ye bosom no ko se komfo eno me dress enko ya tanoda no etanoda no ena se ye wi a do bonso hina sa ko se ohene eno so me dress enko ti enko ye kompre no ye ko dwabo no a na no ye boye na afi we mu ne de atanobo so na ama no anka nka be hu se obeba ni brenu so na ye de bosom no ba azembe ya na metangu se bia ya na woswa no bia no da pakem ana so da pakem okay ha ye ba ne ye de kodem ne ya tupum onya tano ho no o ma hobi na man ye bie wo hu bia ye wura na wa ye o ma ye dwa nyina na ya side aba do bonso ye wo komfo o san so ye bofo enti mina na odika no sa che na tafo hene e ma de otosu mienu bai otosu mienu no so no ena na tafo hene sebi mpreduasa okonya asem wo manhia na so ye do bonso no ahu nti na okonya asa asem no pese mewura abofo no ayewo kumo no fa wasi wadi hu bi otumfo se maje efi na ekro na tafo hene ono wo munni hwe ye bio ena wode ye ma baafo manwere hene na abofuduma na ye no yese nam no ngwa na yekum o do bonso yin kum sono
ye kum so no a etwa bangoma no sande nko na de nan tietia so eye esono ngoma ya yere wotranse a wode nan na konye ne sisu na nan tietia so yese asa krare na ye kan eye drobon so adwuma eye brewiri ene krewiri de ba bia wo mi nkyem ase na brewiri de bangoma no ye ne etwa na metimi ye ko ye fikezie mu a metimi nya sample ya yere a kirewo ye kum so no a enam ne de enko kumase na ye twa ne dua na enie esuno dua no ye ya nto eye so na me na kum no na wode yewura e de na ekwa na wayi bi ato ya danse enti efritete na betra ha ne nyina we no me na kum no opunu ho de egu ha na esuno dua no wode bedu ahimfe efen emena ye de pra wo hene ho ha anka edwabo kese ne yatena no dika na nka emfena wo hanti wontra wo ya umma na yekum esono no ye tuni itwa ne dua no a ye de komo ye wurade aye emena no na ye tu ne se ne ye wo mienu aye wa ha ese na bembe no ne se ne nzu ebinie we ya nkoto ye wo bebre ye ya ne kum no etu ne se no ye de akese no kwa ye genketo no e wo ha na sesebofo ne de no ko osantahene ho e ko osantahene ho ene nketo no na akese no bebre ko ne ayi bi nso egu e wo bebre ho adwuma ye no etwa bangoma no a ye wurade na ne betieti aso no a na ne dua no ene ne se no ye de ko na ne nam no ya bodawuro so obia nkodua bi emra medi na do bonzu ni bia fa ne se ka ne boto ukwa abofo no ene mema ni igwa de obetimi atwa bia na de aba na ye wie no ne yakum enam a ye wie bopon enam akese a ye wie no aho na ye de koma yewura amane wa ha ne se so ye de bonsu ni ba na ye bofo a ukum na mo a ne sere no automatically something dia enti wa na ne nipa di nokre enne de nokre ni ho wa hwe yi a de babu kuta nokre okum so na mente we de okum no na waba wase mato bopon na yakoyi ne ho ne ama no enam a ye de koma santen so na yayi ne oyi wo fia na de ne sere na ba enti ne sere no ye de beba sa 40 days enu ada pa no ne ye de aso mema ma wo mo de eko eye ne ade aha e ko da pa ansa na de achi e da koma santen ndi wo kwa ye kwa ne mema edi akire na de ndi e kire se enam ne santen ndan ye fire nwura bi ye fe ne nsombe okwo ye fikasi mo no ma ebi wo ho ne de aguso ndi wo huna no wayi wani ye nka ho asem wo ka ho asem na ye be ma ye be che wo de aso awo okwo no wa amade ye ho de ye ye kira na sakane dimina na odika no efiri ho ndo to so mienu no ba ye na atafo ni konya asem a otumfo agi akonya de ma baafo manwere hene eni ekoso a kire baafo manwere hene ndi na afo manwere hene so hwe kro so mo otumfo sa ena kire no mansu bi bai na ya godo ne do wonso hene no akobɔ ni nkuro kina ko ba se ne de sade a ene na do wonso hene ya pagya na ye no brempon ene ekoso a kire osantahene se yuga se ye betena ho no mama obi akeka asem no na ankoye ne a wo pede mapagya ma ye na brempon onkobɔ ni nkuro na won fa kuro no mesom me na ko sa kire yura na za wo kotafo asa benkum ofi benkum na aba amare ane ana ba re nso yi ufiri ho manwere no ye pagya ye no ye benkum ya mpe ye nyia mfiri ho nti ye ho manwere no mo wo mare enti na ye se mabose ne nyina mu no na se ye bo mo se mo befa bebe ne mum enche mo bede mo ho eno de ni nyina ye Nyankopon hyehyeye aha ina nanom esompa omo so omo esom na se ye hwa mo som no e wo mu se mo ye bofo de nenso so asa adwuma no eboro bofo de no so bofo a musaya wo hene eyekomfo kana semeje na oda mami enhwe drobon so yeyi ahayo ne firi ho no mo a na yeyi akom no so efiri ho a
mo betena he esuo a nam so me nya drobon so no ehwe kumawu eye kumo a omo water force ne ade wa ha aha no edin ne ma drobon so eye drobon so aye abepem sabre eyi ne ma ka ade a ma drobon so ye drobon so no asase we na kumo he na ede ma ye se ye mra emetena so na ye betena ha no wo kire ba bi a na ono wa bofo ne bi e wo ba bi e fro mo abofrim ndi se ba ye no mo nkwa ye ha emento kwa ma na wo kire ba bi ye nye ha emfa e wo ye kiri ha ye bakum okwa nso so aba bi ye nye ha nkoduro e na kuro bi wa ye fa ne jeduako e won so ba bi ye nye ha nkoduro afram so ye beto na ha ba bi ye nye ha nkoduro ndi ye circle na na de ma dobonso eye dobonso no eye bosum no a eye tatwa ebe ye kakraka a so ba ne se wo yare no wo saba yade a no aka je se ebe no wan ko bi o o ma ba bi atana opeba na wonya bi a na o ma obi a no ma ba bi atana eso je ahoho oje ahoho nti ye wo abeda akonwa no ho a wo de ba ye no awade eka na eche no na esisa nke bose enipa wa efre nipa edom na emere kono ne kasa ensisa ye no was enipa wa ye kasa no pa ye enipa wa efre edom na wadamo yehwe sa ekwan model fa so betna hanom mudin munnuanom ene hwamo ezan se yekobre man na yekusua be ho ade no epie mu se drobonsofo ewo honom a won so on di ade ewo eye breman ye ya sonfo ndu hwe ma cha me pon na won se kwakwa de bi ene tua so ya krabo ano no se de ye ka se ye bosom no edi nipa etwen nipa ebaaye no ye firi atante achem ye firi achem asuom asonfo dodo no a honom na ye firi ye baaye no ebi nso se firi honom baaye no mo do mo kopie breman ntie nam eso ma omo so eba robon so omo na wo breman no breman ye bofransefo no omo kopie breman enam so ma omo ebe pie dobon so na busua ne bi wo bodomase kuma bodomase bodomase omo ho sesi bofrance fo na busua ne omo e ma omo ba ho no omo be pie wo gobon so omo wa ha sesi enti omo sai akobrɛman no na dobon so fo ne bi so ne omo ekoye nduko breman a dobon so fo bebrebe na ensase esa ho na ma wo mo atutu ko hide aki sisi o ma fie wo engrofo fro so nyesa usi breman a onko 1 meter ubehia gobonsuni ene ye wo bo fanti fo nso mo so abeka no mdo mo nkiri pa ni bodoma ayi tafo ndi bo fanti ko nwa no wo modia ti no mo firi ha no etimi ekodie no asem no ene esa de ye unuanom ene ho amo se ye kansa asona no a uba sande a me wo fa ne fenso hene me wo fa ne ejuso hene na ajuso hene wo yi wo fa de for friends is here obaka se mini no asem bia ba e ko bona mane ye bo fenso ansana de okoyi de bia me kon ho do ba ye so mini na ne wo menhia se transize ya otimanim ansana ye be pagya na ko di ofenso man hene okay kemi wo fa pa eno ene so unuan so ne tepa ane o munyina number wo ha metimi afro na no madi nkomo sesi na ohene wadama obedi ade se eye drobon so hene mfise ya ba sante no o question mo mfa bi ya ba sante no na o sante hene na o se ya wakoto na ewo ho na ye ba ha ne de ye fe no na bo supani
na ose asibe bonsu pani wana ekun saa kotietia adwena na kese na wode pomo ne fene sei bonsu okun saa kotietia bonsu so ntine mananya din bonsu no ka ne din ho no na ose asibe bonsu wono no penso na yetufiri tafo eba ha ti santena no ho no na tafo nya no so maboni din na kuma hin so de ha mai tran so maboni din na baya me na odi ka de hin maka na to so mienu maka di me na to so mienu di hin no afi na be mani asofo no mu bio enti na abudufo nso abeka ye ho na konya ni free eye asofo no mu ekodi betufu efise na wusi ni o ha nya den kura set ye de kwa ne hyew eta kom na kan de a akinyi bie ne ho se wontimi ni robonzo hene nti samre be mani ho be ma o ho ye de kwa ne hyew na kom ayere afa no automatically won ne robonzo hene ye ntimi nye ho bosom na so ope no na wo ti azefo na wo kwaje ho akinyi ta konwa ne keka na nanom abotufo ho ema ye fe no comfort ya obai nana kwakwachi ebai na kokwa from comfort from ebai comfort yarente ebai ono na samre no tama yewura course share no ema yakonwe no mpase egu yine sa obai na yese obi ansa nkoso mba bi osum no so wonko ene yetu no na kwa na meka se yede che wanza na yewa no wose wonfa ma ena ofae eno achi no se ukae na uza mwaza ma meka kire ho asem akire wo ndi ono so ba bedi hene ono firi wano no nana kwasi ebai nana kwasi firi wano no ena nana kwasi adu nana kwasi no ba mpre no ena nana kwasi adu nso ebai ni nyina bretu ofiri wano ena nana kwakwa adu makon ebai ofiri wano na nana bo ama ebai nti nana bo amachi ena meme etiye samre no eye manson ye hwe manson wo krum ha anu obi nkazi obi ho 17 good years di manson na chi no ena me ba bedi hini metoso edu ebaako na se otoso di baako ne se de wasi achiche media ne se asonafo na nkasa na eye otoso miensa na asono na nkasa de me ne the third person ona otoso miensa ngotwe na aka ni nyina no no me beautiful betu enti manson no ekoso no emu na yewura na buku ware otoso mienu ko kura na zedudu otoso mienu nso so ebai ono bai na obebua asem no na o ka se eye asona na mesoma wo mo wo dobonso mu kun nam de yere ebrem no ntino we ma ya nyi ho atinyi bia na mo nkofa wo mo ekru na so no na di kan chechere na sante nti won nim de wade shi yan sante wa ba wo beto aso asoma me nim kan ukoburicha ya tro bi da ho emrofo no betwere koi ebi wo manhia enyenko ndo bozem nti ye baaye no na samre me wo fa o efe no pani kwa me oduru ono no ne ebusua pani no okọ ne crèche ne picture wa ha na wo ye ne se ne desade a ya wiedi a mini hene no eye 20th December 2001 na kromafu nyina afroka na awre ho sembo mu ne se na ka makroma ya de tractor nyunkuntumbu ene tipa track etwen ye gogu kumo na ye fa ka na ye de ko menhia ekokusaye to ya so hene e ba ye no nimfie eko 2 years oko nimfie mienu mu a ena obua ya obaye nti wono na nya 25 years miwura na chese meso mi wo me 2030 mu no so 23 years December we ye ni mu na se bronya bo so me no de ye be ba ha 23 years no eno so ye be ba ha ya chese no kwase mi no ye ba ye me ba ye no ubisa mpanimfo wa ye omo anyina ne ye mobo kama ha nkane ne ya se babia mu free ko ye won de ba he etimi do 3 good hours udu babia aka keto en so pake na ko hwese amanada wanimu a na aweho ye ba no ekwai pa na ye fa so de kokuma se de edakotia ha wo fa ha no ko du kurobi fa ni jedu akọ
ufiri jodi akwa na akọ nsuta ni akọfa mampon ansa na yakọ tafo ni akọfa ehokọ kumase saa kwa na konsenso no de ye na nanoma na de wo nsa yikata ebunuya abo wo pampam twigu so nenam se na enye no ntimi mfa so ena kire no ombetwa timba wa ha na ombeyi kwa ifiri yakopem kumawo ene dane ye ho ebefa ho afi no nso so a aje se eden nesam kwetwa eda ye kram se memra medi hine no na samna me ko school nti no ewo breman nti me fef bedu kumawo no na bo no anajo no nwotwe me gina ho na de esa nti me fefom me namro mu firi kumawo ebedru kro bi wa efra dagomba ufiri na wo ba ha na me da ho 1 hour nti bo 5 am na me wo krom ha ensa na de echi awia na me ya benya na me se me wo fa se me mra me ya de ma kire busua no na ohene wo ka se wo be dia de first se ba be dia de na wo go suku ewo breman no na wo dem wie sei Same na mawie form 4 asa ko Prempeh College awie tina me ya ho boa se metimi same no uwie school a na on call university direct yi se usakoye kokoye entrance exams no wan school a wo ko obewe na ye no so sa adije na ye wo mu ne no so sa te ko ba sa da se me ko musuku ana se me ba be di hiro ne ma mienu na ukasa uko school nso a anwe ya na ebi ade abusapani no efeso wo ye no na wa ntimi anye ena se de wo si kan die na che se je ma me de bibia ato ho na be fa akonya no wo be fa wona na mutu e de to so na eda wo si krom ha aye do be kire abusua ema abusua nyina aju utumi e do kire man no a okoye yekopeda anase yekosre da wo santahunu an kusaye na ade ye do kire man no se da wo si kasa mo bransa na moduru hei etie na na ye wani so ade huna edikan nda wo ba asandema ne kwa nzo no ye nko mansa na ye do abekire ha no ye si hina abusapani no eyiw same na wahima wo ho ba no tumfa ye order say abusapani ni mom na enkosi hine no emma o se taasi abusapani na enkosi hine no mfa no ma wahima no wahima na dadem enti no abusua no yi mi kire wo fie ansa na wo man ni nyina ebodwa ni nyina ho pictures wo ho ewo ye bosom kese no abobona no ho ye nyina akwacha abusapani na akase enipa amayi no ni no de na ma jansehene na jansehene de na ma kontihene ene ye to ma me say obutapani si de hene no ompani fonzo so omo so ajiba tum de na wo ka kire wo man no ansana ye de me ko kumase no asema ka kire wo man na ne say se de adu no ayese sabia chacha esi wakira obaje esi wanim so a obaje ha ne yewo me ha ne tete me minimo ha oni amane ye dai wa nji ombuya bia moame obia moame se ya na me kan sa na omo so a me de me ko tiri ba itiri kopim se ye call ho no ye call ye call menhia 20th December 21 koko so aye bikromofo nyina akobi na eno kwasem ni se mfia duenu eba akone na yede ya wudi hina ohaw ne atete ewo mu kakra de na so mekase mikromofo age mi mu a na maye trofo o mu dimachi awia anadwo ensuo mu ebe pim samle ya mene wo yede kase samre kura na ekwa ni ha no se yewura ebaaye mfie enum adwabo na wo ko no yetimi ede 207 mienu etu anadwo ha be se du mienu yankontem a enyeye etu du mienu sa ne etim go du kuma sa no pa no nsia ya pinso wo huru yanim fraya ntuma ya kwadwabo na se ewie ya be sa aba ye kuruma no se ba beduru na anadwo du mienu na abo nti sɛdeɛ
amane kwanso ye de ye ne Nyankopon edi enkoma ensa ne ye de yegu minya insa gu da ewia anadwo anopa na mi je me hu ye ne se me manfo no mo wo mi mugidi se de o mbeka kire mi bia na me kan Nyankopon so be ye de obeyo nti nso nto a won no nyina betwa haja onye nso nto de be ye ndai na ya mane ne ye nso so ampa ebeto Enfie edu no emiense mu ana wokwe da ya na ohene bodwa oba ukruma na ya na onu omoba ayema na ya kono penyezi edijawa na ye de aso edie na ama wahenie aya akono enfie edu no emiense mu a ukruma fo no eze nananum bi ho no ma kruma fo no be pagya no mo ne na kwadu ma bi a no mo gyan sanse nipa de ese nipa nza abo a wasan kra wonhu se wasan edie na ama wo de na yeso na me kasa no ne ye ka kru no empuntuo ho asem ha de fa bi no ne se me bayi no na ye wa ho hiahiam ti bi ho a same na ye nton plot wo krum ha se be ye bibia ezi ehia ne ya jeje sembo miensa ne ha me kai se na fulani for the nantwie ba ha be haye omo ye nomadic no wo de ko geographical term na sa fulani for no mutimi nantwie tu kwai ebe afe na omo nko omo nchi no be omo bedu bi omo timi tena ekikiri kuro ho edu tam se omo nya aduane ni no masai emuvu eba sa me bodawuru ma totu aboba na yebe kuma nantwie ni nyina anadwo ne abeda aleje na ba ne akodwane abewe police wuntime ma ha be chi wo ma meyi won ba bi do meko bia meko hobi ti nantwie de na wo mo ha ye efu ku wo mo ye bewe na ne wo ba basi agura timi akofa bobo ya na sama na kura na bobo ya mai ene odwa bia na one ne ma edi na atwen tu ba bo se musie wo kuma nyina ye nantwie nam na me mienfo mo so ntomo nso so me ba be yiwu ebi wo so amese mo ntan se me ko mo ma me ka ezika na me nkwa keka ho ase me ko amekuma ase na ma saba na mo manfo nso nya mu gidie edu ma adwuma da me amehye me papa ne akogina mo na ya do ne abon so so ne yi katem na ya sayaba nti emuna ekoba se ya tese abai ti district ni bi aka ho na ese ye ka ho ese ye nka ho ye hu de ye ho e hwa na ye meeting ana o mo didi to ma me no nso hene ka ho konkran na me fa mpanimfo ni bi e ka me ho e na papa wo na ye secretary sa ye meeting no ye koye na tamre na local minister o ye ofosu ampofo ye na ko tena ase ye ko no ya ho nkrante bode bayire enwai egu pick up no mu wa idia mani o yesi beyi ye yi di ope ye yi o se ensan ko tena se ko o se munya batere ye no credit district de yate ni yesi ye pe capital no o se e betime san mo ho wo dia mo nko wa na ye dana se na ye bae na saa ayi no so mo ye o mo de koto e da bi mu mani di 3 weeks di 3 weeks e o mo se amacho e macho ya na ye ba 3 weeks be na ya na so say district no abaya gi atum no de dobon so ye district capital hwana ye sai konkran bio eno de ese mani nipa kakra miensa bi ne ye koye na ya bia district no so na ye de generator na power assemble no as a light ni ha no so me sa konkran e wo cluster house sie hia light ni wo kumasia ya me phone na bele na obi afre wo se o mampani si me mra metwenka ne ama me contractor ya wo do contract de ama na awo mi simbo kumasi wo si hia me kumo na me du kumo wo wo simbo agogo na me se na mentwe wa na o si dikai na yekuta map ndi enim krom ho ibeduru ha na me bo dawuru aso me kenye nkontompo yisa kwada na ye nwo no me bo dawuru mo man nyina betwa no je na me se
enkane na mka asem ka ho asem ne betwa na samre no ne ni DC director na ne hwe DC te no so nanso na omo nim se bibisa bandi manfo ka chem se bonso yen wo be dada ye na ye polu ba ka kura ye ntimi ento na ye de na ase ye betwa ka me se ya fra me ti wo de monta me nche ha ye nso ye bibia ise o man ni nyina hia ansa na ye move nti omo sa menja sa ya kia mienu kia miensa esanso na enkane ho ne manko ana egumo no se wohene se wantwa ye nkontompo ena me che nipa no mu kuru no mu enson ebi ko na ye memenda ebi ko kwasiada ebi ko dwada ebi ko na ye ko fanka na fi kuru se fanje bi akokwansi enson asema kan ye nkontompo pa ye wi a monye individual interview se bi a meboa ena ye che mu nti bi pai no ade ne bi nso ade che ne bi nso akotutu amana ne bi nso sisi nu ya nti di bosome no ena ko data be ka che se nkane ana me dia betu krum ha nti ye wo se osoma mehwe ena nso ye bodwa me president say na me fi ha ne di nka so ye nti da no e fi ha wo bia be charge ni phone wa ha ansana ye twi bi dia ko babia afi nkane aba ehwa na me se nya akọ se ye kwan no so me beka ho asem no time no aso the contractor na ka se me mpe baby obetena no boduru ha no kwa asem no eden na wo se ne obeta akotena kumawu na okotena kuma no ofiri ya no badwuma ani ko tale wo ya na ye ba ye fa yo do bonzo ye na de ba he nkane no so me ha wana de ba o chinje bi eni ho tepi nkra no ebi no anyinyina beto do mo nim se da asem na tie no no ti mi manfo nim se de meka no me yo minkase muntwa nkontompo na afei sukua na wa ha no na ye ba ko pe oman na ti wo made na samene se oti sukua oman na wo na tie eto atakwa medai na oti school samre na ki se odi ma missionary ndi ya ti ya de ma presby me form 4 teacher ni P1 teacher o mo ko frɛ na mra yo masa boaten wote ase enti ekoba se ne se de aye no yente school ni bi enka ho enti SDA for buy no kromini no ye de kakra on se competition beba na mde me na see form na ye won chansen kakra wo ha ye wo man no na ye de wo man adwuma eboaye SDA de ni se akodru JSS ena Roman so ebae na so mkopa njensen ma mo so mo fa mo pavilion start ena no so du JSS ena Methodist so ebae ma wo mo asase na ye wo eda bi ho no ma no so ya bai edia samre no Rollins yida ye frɛ no adwuma kunadu me form 40 jan di wo mo ni mo betisi sa dai no e ma obokwa ye de mo start ye ena no so du JSS 30 friends 30 Methodist no 31st school na ena makalanda nso so e ba em ko yi asase ma wo mo ena no du JSS ena Roman so du JSS ena community day secondary school na mampani da no start ye nso obesi bi ma ye na ye nwie aka be 30% na ye wie enti bra school no ekoso no ne nipa nso so ba na dance nso so ekoso enti nansen na company bi eto ama ha se omo ewa agogo na omo eduanua wo forest na abayaje wo area ha no na omo etwanua no a nyomo de aye ade aye frɛ no plywood na omo de aye export ko ebritire omo be na menya sase ama omo na ekotwa bi ema omo ene aye factory kakraka omo fa nipa be 2000 samle yakata ha dai boni kuma se kora aye pe ni nyina me na me de baaye se be ya me manfo betimi anya adwuma ye nti nipa pra mama so beguye obi e pe adwuma aye ni nyina na do bonso yan hini na de ni nyina so aba baaye yo na se de wani sije enwumasue hu de me gidi ye se obepese be 10 years ana se mfre kakra wo ye ni mu no so
wobenya eye school to aso anase university bi nso e wa ha eno na me ka se your community day secondary school e ka be 30% na ya wie aha na se de ye ka no asem wo ya wo bisa no ya bodwa ama ya ka ho asem baby de free buy ne se wo hwe e free adweso tertiary institution ni ho e district dwaben e district tertiary institution ni ho Kumawu afijase ye district no tertiary institution Kumawu ye district no tertiary institution Dobonso ye district no nti abai no asede ene adesede do nim sek eno de abai delay ho kra se obema ye tertiary institution ne mo me makofa ba na me maka no na e wo se me ne de bere me obi asu osu naniwa ana obi asu fa ne sabe nkum ngire ne class kwa so se anti Robert ya abai to bonso ye na ka ho asem me ka se ya mo fa ntum wutirim na ma wanya bi aka me ka se am Robert haye wo kwa yi so na Robert no so enye ahanko a me kura na ye gina me nka ye ku me pei eseye me ka onyame na de me bae enti asojafo na e wotamale sunwai kumase ohia Ghana ha no nyame adum ntia ku bia nti me ka se abai to o matena ye no ma ya tempo kwan no eso so mo ba se de ofiri akodo bonzi no tempo no no forest wo benkum ni nifa o beja ba bia ye atra esi o ma de o mabo forest no bai o beja ba bia ye training e janso nkoho obesu ntimi nkoho nkokum e fa ye wildlife na fa nso ye forest for asase obi ntimi nkoho nkokum nam e de ade papa na kiese ye ano ba nso ntimi nkoho nkote ho nkokum obi me kan sa sabana na ye di anti Robert yi e baaye nti mi na me de baaye nti mi kura wo se di mi di dubisa no ye de kan anti Robert no na me toko so aka se abai enwie peye onye asojafo nso kura no wo mo ntina krom wo mo tena emfikire ene wo mo gunkan ye dai ekuni ho tenia na wo mo ye ise bi a amanya atwa ye ho agya bi enya ntoko a na wo besere se enkopata ema wo mesa bai se ene mu animu ya asojafo no yenyi wo mo mfiri kuro kesie mu emna ya tempo no so na se ufiri nkan ekokumasi soldiers barracks ana camp be 9 Oma wo nwura mu no etina ho no bosom ya no mo kokuru no wo nso aye de shift ango ben asem no ebetwa mu kura na se bia to da ni asem keto enti sane ma wo nyina ka ho na me manfo anya gidie ewo me mu no emre ba se yehu se afedie nyame da woroma ye ho haaye ewo modern amenities ho eno ani ye che se ne ye nyina ye bodwa se ne besi ahemfie tete no nka wo si ahemfie aye te kwabranto na sambre na sebe mitimi nya sase kakra eton ti me ka se me nteto ne mo se ye be ho se ye nyina na ye sie no wansi di kro obi amfa ne de emra ena ye bodwa no mo di to ma me eno so ye si abrosai o ye kro ma no abrosai di ha ye si abrosai ya boso eto aso mienu wo mo ye enade e de be hye empoma no mu apron ene gina wo mo ye apron ne bia ba ene ya ye luvers egum na ya wo ya na ya plus ewi ya sa president ya twa ho ehia aminim sek enche kura no emre bia ya besa na mo ehia nya ha na ye betena o ze ya doso ha no mo isa ho ne ye betena ye na kama so wo he enje ye mu a je wo hina ye ne se sebe ya no so ye ho be ha ye na wo kan education asem no se ye nya sika wa hin bia no mo a menjije ye mu no ye chichem your education fund accounts ya here bi na sintenia mo mawie universities will be wo ho mame a e hwa kwara onima de a ebigura na ngede ne kosu adwuma ne akofo na ba ne na koto school mame bi ba na obase nana se wampaja ho a oba ye wontimi nsa anye dai enko hwa ne akọ isika ne de ne ye dai se tika ne ye mfa ye se nka se ba ya ho kire ba obi a so betimi abawura ho no na yakọ ibida ye adwuma sesi na wo memia wo hu nipa bebe ba brebia beje sika ena ye wa accounts so ho no ye police accounts eno nso so wo munim ye sika no ba na ye de bi akoto na ye de si ahemfie ye kodwa ba
ye mo kada se ye kodwa ba ye tim de cars be buses be mon kan be numa na nsia ye fuwe ni nyina ye tu omoka na ya wo fufuo ya ka bangu emu ya ye nkwa yesim eno hene me ko dia me ko bibia na ye de yensa nyina gum nti ye badwa ba se ye mantem ye duru a ni ye di fufuo no na ebinim adi mo banku na enkwai wo ho nti ye ti afra mo nti etim ko yi na mo ye de be ye enkwai wo nwa wo ni akumbi ni aye bibia na se onkrante wo ani aye nkwa kan wo ye ba ni adidi na jaba ene na hima wada ma we de ma be so mo akoso etoso bi ono se wo mo wo wi abisa wo mo nyina sabe ma tonto mo mo nyina aso obi anvembra efiri me mpanimfo no so kopem maayo aso ekopem emamu ano eso photo edisi dai nkwada egum na ase no bia yayi ne de amano ohino say nkwada egum na ase obia yayi ne de amano yisa akora ketu a ontimi nsi dai mpanimfo obi anya ne de ebi kura anya mienu eni akiri yo akanso nso ho no ma no de eno no minkom ise bibie si pa eye critical ansa na no waye de wakom eno so eda ho na misane mawo ni nyina ehiai no mo jejina hande mo wi am interview wo mo ene ebisa wo mo se yesi ahimfie de na so ni ba nya hoɔden a se o ntimi nya adwuma nso wo hene onya hoɔden nso mo hande obi anka adwuma a obeye wo so bo dokon wo so bo 3 it just started from 300 400 500 1000 for coming 2000 obi aho bisa ho obi afa ko yere adwuma na ohene o mo je ye no mo de ha ko ye adwuma no mo ebi no ye pa obi nso wo wasina na mensaka he na mi danzo ndim na mi de abo mi da so obekan me boa me sode a ye sode a na mo ye individual interview ohene be ye do ena ye sanso wo emema na sebe emema ya de ha wo ye kan locally say etwono eno nso so ye yi bebrebe say yo benya mo na muyi na wo ni kan gongon ba so pa mo ye interview say yo benya mo na so woni go so ma hene de etwono na na say muyi ya benya mo den na wono go bi o start ye nje ana ache oye za o shi haze no no osun free no me na shi na wo beja no wonu na di ngo be du ya o shi free ene wo futuo no wafa ane because on so yi sa mi ni ana no minim se wo tie free o shi free me ho mi bi a me free na bi sa ene free no we di so na yo wo na eketu wo mo free kuma ya kotu aka na mo ye do mo aba bi so na bi wa bansem ya so wo free ho na me ba ye mfie aduonu miense ne no se asasem na de be ba ana ntokwa ana adua bona police station ya no so makofa bia ba ha police for ha sesi okuntokwa ombechew se da sem ba ha minim me maame ena minim me papa ena minim me nua ena minim mabusuafo no wo ye bone a ye bebua wo fo me je ye ne se me maame ba ha no be ya de anya ye bua no fo na ya boneka ye kofia ne kana no na cha ye dei etua ye ndimi nka se one day do bonzo ye maame no do bonzo ye nua ne ndi no ye bua no ye bu ne ntanchia abua no ebem dabi ndi me manfo wo me mugidie sasem bi wo de ba ha no me pe maka no kre sa wo ye panimu se de na so wo ye bone a ye bedem wo ebi se boni batani ba ho se wa nam no a ho mo na tinu mure ntu enkonto kofia okobona yira ma yese na sima menya me yire se nyese abio na wa twene ho afiri boni ho nyeme mambo wo mugidie ndu obi amfa asem ko court da court wa ha eno so abaya bere ye court se edi asem wa ha je jete ya enso so mentan te sa asem ko ho enso ye di ne ha no do so sen ye wo so oba ha obanya tenten ne dia okwa sika na da aje wo ho no mo osaman so ye news ka kese bia na ya je wasase dia mawo ya ka kini bakura wo je ne nsi hoda na kwa nko ne pepepe ye ko a me mpani fo nso timase o me se me nkwaji wo me tiri empie afie no a me ba ye be me sa amre no kroma obie no ho amagine brabo se me bu asam man da wo a onim se majo brabo se me bu asam abu ntenja de ama no wo ho kwai
so be confirmation center na say wo mo kasa wi anu mo beka obia sika nim ho obia sika nim ho de nim nko ana me kan say be ha usika yesa ya me kwaji usika na mebu antanja mu akofi ayere akoso enu nti ina da bia wo moteme nche na me ko ba bia nso wo mudi chikire we die edi say wo ko ba bia wo mudi wachi esanso mu nyina ahye wo yam na no mu na me yenhwe emfie aduonu mi ensanie obaye osantehe na brempomfo no kamia ye say eye ba for mare na aye Kumasi nifa aso wo mi na bi asam na na sampo hene ewo ho na ka bo mu hene ewo ho akonyo efe ne kranim ewo ho na sompa oho no mu nyina no o ma ye mre sompa na ebi nsuso ewu a yensi yenyina hini wo ho nkawe wo ho aha nyina hini so ze nyina hini so won so atagem nkawe ze nkawe penye ne kitonya mu nyina nso aye mu nyina nso ye fofora o nkawe penye ne nkawe kuma mu nyina ye fofora mo nso aba o mba ya che no mo ma wahin ba hoki ba mu nyina ebeto me na hin beto me nkawe beto me me ga se wo mu a ukoto wo ya active na so eye ba for mare na Kumasi nifa na nkabo mu hene yo na o ma kan di o mu nyina di kai yo edie na wusua wo fikesi mu a aboa wo amwa hene ayefa enne na nadrobo nso epia na manfo nyina ejeje na baba je me hu ye ne se no kre na yewura kan ye ma me ba bedi hene enti se media asem wo Kumasi ana se medi no wo robo nso no min twan kontom poda nti wo ti menje no unsese ye da asem tu ja se ye nkan ya adwene a wo ye medie de madwen ye me no eno na meka eno de nananom nyina kwa fankura na ka do manzo ye nko a me de meka se eye tuntum eya ne atwene yi asuma twen wo de ati ha yewura woni dikese sebe osondaye wose Jermanzo yene kano enu anu no a na mkombe wose nyenu anu no a yenya mwe na mkombe de minim ne de me nke ka se we ka se nti me de ekotoso ti sa no kre no a mesua free me wura santehene nche no oba ye mfia duenu num ni no pepepe ye nko a na wodi di hene ndi wura da na ebrahene esuayo no merinya sakonya ne de me ka sa ne de bona bazo se me wura da ma no kre na odeji akonya ma no na ye nyina de di hene na yesa ma mahini akoso nti wo na ebrahene a woku onso fa no kre ko di hene na yesa okuru be ye enkoso na amamre ene amane a ye de chichire kro no enkodi hene kasa so ndi wo mfa nya adwuma se wo mpede a ma obi nkodi hene ne ko wasore na so so ubedi ehene no nkwa de wo samane no wo de ye adwuma ha ye dapon na panka yemfa nkwa adwuma no yemfa nkọ baabia no enkuregura o munim ene fodwo yemfa nkwa fuom kasa da ndura asode ni ha asode di ka ba Methodist no kura ye manso di na prempe the second na se osajima prempe the second santa hene na me kwa ma Methodist e ba ye wo se ne wo fa ekọ sehie no wo ba the Anglican e ba ti apedie o me kwa nye sade ya kena kwaside yi no ke yinyina ye wo ya bosomfie ho na ye di nsu asi bosom no so ye wo bosom ho na de asi ne de ama biagu na ye tupeten ye so eno che se eno no tumi wo ne se ukoba bia ba bewu ha ti do bonzi ni ba wo de kuma kokko ye ne be o ka zo bego no kromu a ko na ye kromu so ye de enti obodu kuma na ju donko o ba ha beda ka ni wo kro be fafom no de ya de a da wo sa de no intra we no ni niema ta ko fofie sanda ni nyina emabia empa mini wo kura na wo se mpani fo ha no kokogu ensa ni akum gade ama bosom no enne na me ka kire mu ya sade se da o hene ukogu nsa wo nkonwa no na bosom nso bia no ukoba bi esie nananom na okokogu ensama nananom
nti na so wa hwa yewura wokọ breman akwasida adwada ono na adwuma no so nti wo wie kwasida no a na adwada na okọ nti se mu se me kompra yemu a me kogu nsa de amabrobo nso fo mo akwasire yedie ne nkoso ne mpuntuo ne ensutro ne wona e wakontum adwuma o mo ye enye sika ba besisi adai me nkoye hwe wo ho che esanse yenta anye ntimedia ahomache no a yenya nkwa medika atumika akọ ho emeha ewo afikiri makogu binsa me nko a nso me hu ahweda wo ba nza mamfa ne wo bekwa mame sanity na ko bompaye e dia mamo na maba ansa na no pan ya sa akọ ya bi nkonya ne aboso me wona kogugu ensa eho no enam amamre binti yenko ho ni obi ana ko ho sanity ndi yewia ne yato efie no mu ne yaba okọ ha ho ne yasi ya ahemfie no asase da ho yebedwi ho nyina afele ne no so ya de aye park ya ba bi ebebo bo na ze mu duduma bia edwana ho na mbebom jawo na ohene wadama wakase mu ka se enam no kredi nti a no kremu na ohene ema obedi ade ese drobo nso hene mo twen manso emfie sen anase akonya na agira emfie sen ansa na akonya na be abeda bebia da akonya na agira ai 160 years ana ya twen ye ho manso so 17 good years nsa na meba ntinasa wa ha ene eye chiri na sana mochu manzansa na kunya na eba beda bebie da ntinasa se ewo mu se wudi ne kurede ma osante he na ede ma wukuru ma fo me ba ye no nso me samanso no a ye twen ye no me hwe se metu ni nyina gumachi ni nyina ya ye ba kontu eni ba edwa ye nyina ye ya na etwen manso no ye ya so da ye sai e wa hei me nso so ti se na ye mfa manso na se mnyere enye adwuma ye nyina ta no na de ye e bai ze ye som nya pempontu nya penkoso nso menya e na menya konya ho bibi nso me no mo nso ne edie obi wo ha bia bi wo no ho obi wo ha bia wo disika ni bi e wa konya no betime nya nipa ba 50 wo ha ye che debia se how wo be say mo ma yesika zisa na hene che efo hene de man akora bi o bia fa ne de man se bronya dura bronya dura ya tuludu bronya dura ya tuludu ampe woware spa dame america ena ball ena tire tita agro ni nyina bibia na chasele de mu bi wa aha ye eno no nkra ni mu ye o mo de abobi na anim na ye wia fufuo wa ha ya wo fufuo wa ha banku emutu diehu abete emo ye kum na ntwe mienu ohene bronya bia bisa se me boa so me kan no aso me kan se me boa wusi abontia bisa nsa na wakọ ndi ye bobo ni wia ye mra na duane na ye ready number 1 de wo ma 100 wo madi wo made na wo ma free park ba nso so abedidi na de ototo na mo station ho no esi wo ha na wo ototo bi ya kibi ya no bi ye kum preko aka ho ya no odwana bibia wo ha ensa wo ha abedijin bia minra bia bi e wo ha ni abedidi ye wia last year no ye wia no na ye wo live band wo station ho ni yakoye next door bonso na ya pedi onuma sapa na no ho ofe pa na eho no wona edi kai wo ball ludu dame spa first second nse jamete de kura aka ho ni ya chentoma ni ya cheska ede aka ho e wo station ndi last year no ye started anopa anwumre no ngotwe no yes sorry no na bo anopa nonum 5 am ya na yini nyina awie ya nsa na de eche bronya dane to so mienu no na wahene ebe fe wahene be yakona emu so ye bibia wonne na nonom na eye ubodwa na wonu amanfo nyina atena se na masu adwe na de bebo kro no maye ubeka se watena nkonya enso so wapo wa mo wahene no aya akono
eno kura mu nie me mpanimfo o maso me papa ye twe manso ne mu chei ye wie manso no mu nyina sa betwa anyimfie ha no mo ehia se ba se ye ko adwabo wo kumase a cars ne sisi ya we ye ma na tu na mpanimfo ni nyina tim kokoro wa ne memmo ni nyina na ye ko yi a o mu nyina ba e wa ha na ye ko aha no tama na me di na me ko school ndi no se mesa kokumase ndi di igugu nsa ba na ye ya transe kakra gi ya home a na ya sa transe eno na aka ho amenti ne yete ye ndi o mo twa ye nyina bebre be ka o ma asesem ene ntokwa ene duabo de ohima kan ya ameka no ye de aba be hwie ni nyina no de bia to ba bia da do se dwan no akotwa igwai duruwa mpanifo ni nyina kire o madwen na dwe o mo kire nso no etwa so mu papa ma eboa mahini mi so me hwe wo mo bibia mensa be kan bia me no mo na eche bibia yeko bia akokoro okra na odim se yehu se mpanifo ni bi Nyankopon ato nsa frɛ no a ɛda na yesie no da no a yebesi na nan nka hwe amane kwanso nka yekosie fu no wia na nka ya pe nipa na nka oba bi sai na sebe ya enkoye kama wo mo ne kobra ne ade ade no ɛda na yesie fu no na busua na yi nipa ɛde na ba kyerɛ me dadaada nti wo tamfo de kwasi yekosie wia awia na mo de baba bi sai na wakɔtena se aye aye no ama me nti makonya bie ni hɔ no ma ɛda hɔ no mo ekwa akonya bie ni pate so na manso bia nso so eni so se eba nye hu se nye fie hɔ na ɛda ye be di asɛm no na me de ato ba bi a ɛda no ma ba konya foforo de ama mo amokofa obi akonya na nti asɛm so ye adwuma ma ye nyina ye te ye ho ase nti ohini ni hɔ a ye wo kondine oho na wa ye mmere jese okere na yuafi ni sɛ kwa na yuafi sɛ ye tenase ye na konya ni akom nyine wɔ hɔ adonte nyine wɔ hɔ etwafo wɔ hɔ wo mane pesaso nifa wɔ hɔ nifa no wɔ kumase nifa wɔ burikire benkum wɔ kumase wo mane pesaso fo no ene wo gya ase hene na sɔre e kan na obodi no asɔre adonte nie na sɔre ɛna madru nifa ne benkum wɔ ho na maka adonte ene wo gya ase ene wo dabe hene oh ene wo achame miensa omususu enie ena abusia pani nie ena manye onu susu nie sana asre kwai woni kano foto samfo katete no na yakonwa no yabosom no se wodua na susika futuru yakwako enu 40 days ayeko no na yebua so na susika futuru wo mo na ehwe sa zika so na otumfo e ma bofo ba ni yakoya konta ni de ne de yere eko na akonwa no so anya ne de so ba na bosom no hwe o yade ana oye bibia na se opese otena ne de bia gina ho eno na ene no wo munim a obi o wani ba o tizika wo pie o nye ni unhunu nso so enye no kure gold nche fo mo ba bi mo obi e na da wo kwese betuesi kama nko to gold nye dai e ma na o mo adwuma o mo asua no so nya ka so gold pe o mo so betu aye dai ama na wo ma da wo ade abosia gu aketetwa mu ama no waka che se bosumi na bie so bosumi no na wokọ dina o sika na ogie ye no no de ko semo memfa sakonya wesu ntumo efo obia tano na edi gina mo ema se de be ya efie ho no ye wo akwara ho betuma be ye odefo ya mane ye ne ndi obi o wani bia bo o sika ofio ye ni unhunu eboa ndi mo obi ye na ada se kotu gold wo robonso enya no kre na omo aba omo so adwuma omo ye didi hu no wonya ka se obi ponso be ka se obetu wo de ho za na wo sa ka gina ye na wawu na waji usika na nkobi betu gold ama wo ade na waji usika pampan yanzana watu nka ene nyenche mienu wo de okra mame wanted na wo fa two test enso wo pe wo bu ndu wasi 50 million yanza wo mo boa gold bi uniform nya na me de share wo di gina fie nde maamo nja se efie bia e wo egina ye sika futu egina ye ni bi e wa no asante mane kwanso no nka
ukofie bia mu agina ye wo ho enne na ekro aye se ye kunza wo ho egusu wo ho obi a wone de kakra ndi ha na boso de ntwam da boso na jigiri gro no boso bebre wa ha enche kura bo se wo mo gro wo mu nyina besa akọ ho ye kwa so nso ye beko ye gidi nyina atum yo hene ye da se na de chechire ye mai ohene wada ma woni unuanom be ne bo hye e wa ha na kuma he de ye betena ha se no no ofuru kuma ho ba kuma wo ho ena o fa ye kiri ha grupo wa pena bo ofrim ye na di hye afram so ye na di hye di akọ ha ye na di hye di enzuo na atwa ye ho ehia asa woni kwama mu emunwa abi enwa first na wana na ye fa ko kumase ndi asase we fa mu kromu kwai kromkwam ye menya sadin no na sa wo sha ma hene me no mfimfini nyensa agogo nsuso wa ha o munyina ye anuafo aduanafo eto wo sha ma hene me nsa mfimfini dia wo sha aduanafo mu na sa so na ni wo be pinzo wa sa de janso ne sa ba ye wo ya so na ni nso so ase wo ya dari mpo ase eye aduanafo na abeto wo mo na o de ya beto wo ne weti ne de timi ache wo ya sa ase ye tisu na kuma ne de ma ye tena so ene ye didi so sa na de kosum something ne ene ye ba ye wa me yesua ne mepi ene wa me yesua se aheni kane aheni na nananom esi edi aheni no enebri ebi eguso ewo hono pepepe ena osum amanfo no amanfo so asom so hwe ye adwuma ye yese abofu dwuma na tamo no so a na ye kumunam na ya ho a ene no ye nya enam akese ne setitire ye kum nkrantie ne ya ho na ya soa de agukam da koma ye wura ene nyina ye da ho ye nzo hwe a ye bodwa bi na se ye ba na nkrantie gu bedem ne di yanim na e ba so tumfo bomofo na e ba eye na nkrantie na egu bedem a mo de ba no eye na mo sa da nyim bi de kire yana ensome guso modern so many gusu wi na o ba no mo de jewa baba ya obusum bi ade nwira gusu a ye de ba ena wo se dia e ba no so e ka ho e bi na se wo sum ne de ano de emu du pepepe jo na ohini wada ma na se anam wonsa so ama ai wasam na wo ka no apart from enam na yekum de e ba no eno na ye Miss Ghana na ye omo ye miserable so na ye test you bisa questions you know participants no you bisa omo questions e fa kure yi ho na ye bisa say apart from enam na do so yin kum de ko no adwo be no sa ye ma otumfo omo sa papa na ye de hu ye wura no ye ne anyo ye nyo obi enya bi e kan ye ho enti atete a me akofa yakofa ye wo ho no aba me aye mo no de ko obi enya papa ni bi kan ye nko aye ho ye baby ye tesere ne kwa ye ntam isa bia we no efifi sere so ye twa na hata ndi nkokoro na eyo no ekoro na ye kire enkwada na no se de o si ye no te ma hwe bro de o ti nye se ye te yakwa tete no ye wure ekokon ye nanan kobi ye wo ho danse e wai yihu tamwa ejina chese se drobon so de ayesom na emu ejise ene ba ye hu se ye krewri ene brewri krewri de nye ne ye no de ne brewri ne de ani ka no banwoma no na afiri ha no makọ ena wo san so eye bomofo safran we ohene ena afei so wo sa ye ohene konfo sanete tatwa ene ye san nwene papa ma ena mo san nwene papa e ma ye wura ena mo sa ye mmema mu bio ye kokon ye esa mo kokon we mi na na ena mo sa hye mmema nso so miensa emfinfi sanete mi na na ko jaman sa ye ba ye no
adia ye soa ye bosom ne de ko eye edinkra ekon na mukutu moko efense Jema asante sano. ekogu jama ko ni na mu no ye che ne ma no adia ye de bo ya baso enie safuna obi ni ba bia bio just a drop on so you said drop on so sure ye wo no wo de compare wo ye nyeye wo je wo ni ti no ye kokun ne de ma ye ohine ene de aba na ene de aba besua no edoso ene hu se ne wonu amanfo atena se a se bi mo ba be nwene eye oman no eho ene de wa me yesua no ebro adrenenti ase so me hu se kane ye bo mpanimfo ne din no ya nka ohima ye wo ba pani wa ha oba pani me ba no so eno me nana odi nka di ba be ve nana dua kwafia ena atoto aso ama benya me mami na oba fie di amena nana no okay nya na mde ne siye enti emedwa no otoso sei medwa no obeto so be nsia na say emano enyini che emano nyini che ene duru ba bi no so no hema dwa na te koi na fe na ye medwa no nko o ya adwuma na ye akom no mema asem abofo adwuma no mema asem okay no hene edwa no so ye ne fa nkomo ne nsi ye ba wo si ye si dwa fefefa eno no mra ye hu ze kro no koso no a ekwa nya maaye no ena mea me ne wo manfo ni nyina hia ye se ye be yega no se na ye beta wachiri ndi samere na disi aba ekoba na mane no be bo pavilion mea na ne hoye emura esre na mbode wo na mea me petrol market bra ebi eho na disi no be bo pavilion mae no mo ka se na nana ebe de na yedi igwa so jesi de hye eda me ka so mo mame bosume miensa ndi ebai etwamu kra ni yesi pavilion na wen ba na eda ho di me di hu enkobo anamontuo sre me nananom egu nsa bompaye ene yehia me ka ta amna so no mo ka se na dabe na yemfanhye no so motuma me se adaro ma wa pedamaye ti me ka se ye de be hye ukuada na no so mi gya ho ko e ti mia me hu se afedie huhu no bibia wie peye ene no ye nyina ye bodwa ena eda edika ye ukuada no e ka se obia ekontomiro amango bofreo pa bibia e wofo mu bibia fa bimra na asorofo be bonyum e wo ho fia no pa e kopim anopa no be eduba ko ni nyina na yedi igwana nyasem keto e ho videos wo ho efiri ho igwana nto ofom bi woni e edu kwada onya ba bi mfa onan entia eye mia na me hye sa igwano na nyankopon ka kire me se obiza me se enem kwa na me ka asem wadi a kire wo nyankopon obiza me se na okura ye wo da bai nyankopon ni bidi nkomo wo se wo da me se wo mi ugwada wo se de fa kwahye ho ne dwa na emu da e ye hye ugwada no enne pa na me ka kire wo you ready ma wo da that's de dwa na to me ho kwaku you sana sem ne tie you ele ye beda se fa me no mo chi no mo hu me you sana tie ohine o mahu ene se de yesi ene adusua o ma yesu yen ene zempi o hono madodo na so enimu ene o munyina so ehunu ase ne eyese ye ba ebra ye ba ye ohine ye beda wase pa na obre no wadaje a wanyade amai ne se de wesi ama ahini adanso ebo drobonso na ejidi yese ene adusua bisua die ede koto abontenso a ejidi yese empi enipa dodo na anasa nananom pi ebesua ede afiro se de onua goso esua ede firi hono no adama ye de adesua ne ba na wiye na asem a wodi beja ye kwan ne se iwiase yesi ahatam ye no ka bomu a eye opepe ena ba ko fo so wie de duru a egu na didijanso ani muna na enam adawo ma fa bi kam ho mi se na me de yere ma mani bi aka ho ye ni ntoko bi awa ha nso nya bi ato bibia ye dai edi abusuan fi aye wo metu mimi de ye mienu masi na ye park na o motu afiri wo ze o monyina tu abetena ho abusuan pani fi ye meni na ka bo yesi
me fie ba ko so no monte o besi ba ko so o no sa be no maka bo yesi awie bo be tra ho do aka ba ko enje kura besi on so yo kandifo a meni panya so mfa so o yo kandifo a enye wo kandifo nti na nipa no e wo ho na mmom no enipa ni nti na kandifo no ye dai e wo ho na wo ma ye ensuo na wo ye okandifo no ye adwen te wan hwe ye ne ensuo na wi firi wo ho a adwen no woni nkwa ubewu nti so ye ohene a o se onya tema ema o manfo na obre waso ase na onya abotre efise enipa ho ahomete pa to ahwe ye ontimi ni wo moso de wotie bia hwe hu se wonni meeting nko wie na watimi ene no aka ne wo se wo kan bia so de bufo ba wo fa abotre ye dai ehia no so o man hom ne so atia no na bre na se enti ahenie eye akrokro kakra eye tumi kakra eye amane ne amamre asembi ho no mu amehwa na de amane ne eyo se eka efisa ha ye boso no de ntia ye nwa ponche wa ha ye nye ne wa ha ye boso mta no chiri ndi obi anzo so wo ye so fo wo ye de ye o wo chiri ena me ma me akofa aponche de ayede aba me de tumi eka enye ye me kokoro no a enye ye na mane ne se wo da ponche ba ye fi so ohuru fi no obetwe dai e ya mane asembi ho no mu a na me hwa wo se me de me nati fo me katumi kire no ma di aka asembi ho se na wo se me kokoro benkum e kokoro nifa menya asem ne dua mu aso ne mabua na so bia ye dai aba so katumi nko a nipa be firi wonja akọ sabe kokoro nipa be so na mo sei e na aka mane so nko na sori aye dai aba bia be firi wonja aye dai akọ tu katumi kakra ma ka mane kakra no kokoro nipa mo se de bia na wo mo wo wonche ena say wo yo hene na to ne de sika bre wo a yo wonche no mani ni bi bi se na ni aye dai ehunu e mane nso de nko mane nko nkosu nti se wo mo yade a mi hwe won na obi ko suku amaboa no enti e dey problem na me wo me no obi ani asem sase mi ho na se me no mo ka no mo ntiase a me mo mo kwai yenko manhia ana yenko manwere ye fekuo no ye kore se omu jejire mu a ya saba omu ba ya msi yura asem no watwa se no ana aka ye no ho ani ya ta ka omu ni ye de na ye so sa ne ye no na wo se me yo hene me de bia tu ni won ti me ye den ya okay hana be so wapaka mu omwa hana be kutemna eyo hana be kutafna wadehye chini yenzo wadehye onkwa na wo hina okwa okuta ne chini ye debi wo botwene debi wo bodondo okutafna debi wo so akonya debi o ya hin bodani 7 prediasa ni bo mu se ye kodwa ba metem dem adin no wo be fa chini ye no wo aba wo mo abeso akonya ba apakamfo aba empunafo no mo aba ifri se me che brot no se waje odie na mesom obeba ye de na yiri ko hospital ma ko yi no so de ase nti obi a ye ni famo de de boa nti futu amde man se sa yo kandifo a me ni panya wo so emfaso wodi kan twa sapa no a me ni panya wo so emfaso na omo so aye sa emfaso de ni bia ye de amamo na wodi amane ene amamre nso so aye adwuma bedi hini nkomo ni bia mfa me nko manhia da efise amane ye no nko a eno mo nyina comment ya say ye de futu emma adobonso Ghana man ni wo hini bia se enye trimoden efise wo hini de onyankopɔ de ni be okromo no agyaw ana didi agya wo mo ena obi o problem na won solve ema no
ndi nipa akopɛ kura ho tia metu ka firi kwase ba ha beso wi anam asako me ba nyako be ma me kɛsika ma me de akɔ jefutu amede ma no na obi anka ne manfo nso so emom won fa nsiesie ni kro ebia moken manso na agye akonya no wo kro mo enche se wo mo adifo no wo mo nka kro no ho wo so ka ho ndi fo mo bra ahenie ni mu ndi dibre ma cheche no wane atwe wo manso no nyina ewom ebi me soma wo mo o mo so som me efi se e ba ye ma me na hunu me ndi na tem nko manso no me kai nanum obu ha wose ya twe manso ndi no me de me ne wo mo nye hwe ye da o ha ho se wo mo ana be ta ba som wo ndi afutu amde ma ne se obi anya tema e ma ne kromofo na omfa wo mo emfu ana ho emfa ensom efisa abone ntakra ne mane ye kese ohene ye beda se pa na magina ko afutu we so de aseda kese pa ma na na ndo boso fo empenimfo o ma yo mo famu de na mada mi wura sante henso so ase ahini papa odi enti amama sua bi ga kikiri mi kura ma nkonto ne nkoso ne bibia ye kama me so yankopon se omo no ho bai nanka mfi aduenu enum ana no yedi ye yense ndi ni 50 years ye golden jubilee emfanda yankopon ase amen kanokre amen wakokoduro amen wasante hina di wasem biada e wo Ghana ha asanteman mu ha enkwatwe ukrom enka se wanka ne ye de nananum ka je na wo kan ye no fa ye adwuma ne jai manso ne ahemienu se ma mantia se adwuma ko si hin ba kwanka otumfo santen de no ho wo ye sa munya mpontuo munya nkoso so wa hwiri nyankopon so so ene mu nyam ye santen ne bua ye de na ye gituma ye de ba ye no aye kan ho wo mu no hwempontuo ne nkoso ne ye di a aye de aba me be na me se obi a hwe ne wansi nuada wa ha na mo bio na akora keto akora si blog dai Me ba chone France. Me de Constance Amponsan. Eke Suakwani. Ye Suakwani. Omo fe. Dos. Ode ma woka emma na eye ohene ebo mu betire. Pi. Unya asem. Minya 4 million. Wo de ton de. Me de ton akoko na meche ma soa ne nchina. Wo shase abosome ise. Nya abosome fa se afimo na me koyi. O ma miska na afimo ani. O ma wiska na afimo ani. Ani bia November ya no o no me so me first ka o de ha me nsema me da edwe tse wa ha. Na efiri bra wo diska na ma wo be pimo ni nem. Na me kane ni sese ko setine muti. Aye boko. Na me ti kuma se break na me ya donko. Na mo mi ya re na me de ba ha na o so mu so obeboa me. So o to ma o kira de nya na woni me. But o so mu se men kan man ho no bibia ye boko. Obabi a me nyanyem 20 cedi. Me nya begimigim se ya na me kwa 20 cedi. Na ai enam no soa. Me soa. De no nya faso se. Faso de o me mitiri me ka aba betimi atwimatu. Se anwa boa ye den. Enipa so nya dan wa so. Sanity. Intasa me na be ka so hene. Nyame nhira no nkoso ma ntina se da ma me da me wuwo no so be wu so me nya nwu. Ti ase so. Pia na pia. Ma me mpacho na etese. Me adumo Wadama ohene mu ano de na wunya ye. yo me din de Georgina de waya ma me de nyani nyina na metimi aka bisata amko mi momu a me gina asesi a me ne wo kasai entima kwa wonto bi ma me kwa ne entima me fra ba emprensa otomi ensa me bodokono wa ma me sika se me fantoburo emfa mo me dokono aburo bag sika me ofre me ba ya na wo kai she me nsem me mfa nkotoburo emfa modoko na na de wo ye bi ma ye wo ha ye ni je woni ane ye ho kire ye na na de ye kan de wo ye ma ye ya ade beche asa ne ye de egu na sam kan so ti ye da na nase pa de wo ye no ye ni so amento ni nkwanam o ma na ho oden ye frɛ me Frisia o ma me 4 million ba me ton bi die se me bi die ne se mu atre etina da ro ma ye da na se bi pa so Na ma me 4 million. So me ton ba yere. Ti me so me de boa me adwuma me ye no. Se me adwuma na pagya. Apagya ye de Ti na me da na se. Nyame nhira no. Awon fefo mpacho na won so e. Pacho me de kwese wa. Pacho na ma me mle yonu.
Asra me to be dear. I'm patron says was I have mounts to school. Mr. Mania do say if I saw me yensia or your school back when school to us so. Back when I know my dear was school to us and Mr. Mayalan so or family. They made to be outside the mammy. Mammy for quarters in Pacho, no one when I be. No man Pacho, no way. No so I'll say. No, mammy, it's another way. You have the idea what you're about to tonight. I teach so a better group. Oba ante. And then a register for an anti so. But I never also say. Because I freedom. I told me we're feeling another performance. By some say Japan and Pessim. Catching some Obusa say Japan and Pessim would you? I'm catching some person too. I'm not catching I'm not payable 8 years. So, never Baba couldn't buy a baby drew her no mammy 5 million. Some found cost starting. But now we have 5 million to starting. It's me the boat. Now, there may person make answer another uncle. Yamishra one in him. Actually, Sabibia said, only Scacran as a Obama Munchaya. The Uber dear crown, Sabu, into Yamishra, no young Quandano, almost on prayers. Amen, amen, amen. Me patcho now say. Me patcho from Akosi, Ousu and San Francis. Ba Miula, Waba Krumiano, Sabi Wahino, Waboye pa. Adio Yama, me Wama prot, half prot. And I said, you did him for baby dirty, but you know in a crime dinner. Or call the man prot to one family. Bad or bonzo in me dinner, one mammy prot. But one prot or the mammy, when you're choosing the who will be a crown or no one as Sabua, which you are cano, a baby amao. Sabi, will be a lair, we are lair to be found or hell. Ocho, or you cho. Where you be? I will you know. What blame pong? Where you a bidiaba? Or say, Bama, me, them here. Mula, the Wayama and the Manuso, Medana say, Sababi answer me, Osuomo, Ariamo, Bibiano, Yebedinachi, Etanachi. The Frank was Sibo. Now, if I show Oko School, I can go school, Crobia. Or Henny, I shall free a brebe and become brebe. Pacho. A free HS3. Maybe we use my cabin. I'm the cabin almost be 5 million. One of my friends said, because you know, say, Minko Bango. I'm going to call some croissant check me. Some corner me. And I'm Miss Queen Bayer. School Yana, me and it. With Tinko. I was in technical school. I know, say the way I say, also, movie change school, ma'am. And I'm a player. You did when you're I'll catch him in the year with Minko. Milk on a man 10 million. They started some 2 million now. To turn on milk on. Or say, Mamma, little first and Fanco. Your corner, you could care 2 months nearby. There's some milk on some 20 cities. Same for your curse count. In the economy, I said, I may have voted a ID card. And I'm friends in me, but from say, Mimla. Maybe I'm a second, some 20 cities. I'm Sadako. One of them, BB. Then him, one of your man. Some that's now way. Now way. But I'm the family down. I don't quite see me. But you go school over the phone or to mattress, mammy, or to a trunk. I feel you go school on many day or 2 men see another family. Or call Kumasano Bams and I'm school, no, I'm pound, we are drink. You go school, you claim my means what that. But parents what that, maybe brand and go to me or Jennifer, Asa, Nina, and not be Bian and not me friend. Now, name just go, Krum, when you are dead, over for every pa. Why you want to now, sir, you're frozen. You do Opoku what class? Form 2. Or Henny and a shows. Cho na drum na dan contribution 2 for drink because school mama the kabia or na twia mama ayi ye be twira 10 exams na me the ka etcd mbe ka kire na de mama ana ye how just school mun su ka how just ye twetwes ka ye ko ba bi ye excursion ni no na twia mama me ni madam fu kwatin ti ye de ye se hia bibi o school mu bia ono ana de maye ti mi dana se na da cho be so ye de soja emblem na be soja na ko be na be mu e de ma wate asambe na wo e de ka che wo hene
de mo de kan se Awurade Nyankopɔn hyira no adom ni Yesu Kristo ahumɔbro e de tran ye mu no Awurade Nyankopɔn kai no on hyɛ ne den tumi na Awurade Nyankopɔn kai na na dwa na dan kwadu bisia asantima na abɔfo ne no Awurade ma ne ntra konya we so nkyɛ wadom no amɔbro nti enim so betie o mpa bo betie Yesu fira adom nti amen soja no sofo sa aka ho When say events, so that person you no suffer so can. I suffer the problem. Na I want oba February. As me so man so February so na mechi. When you am me preko. Oba February. Ya me sure what it. Aha, e chu ni e. Mba she brain. Number your friend say. But your friend Abuaje Steven. Abuaje Steven. But do no Efrem ya onabro ya kwebo. Onabo ya. Na. Nana. Nana dam no. Utu fra brem pon. Enam no na modi mu a wo bonti. Okwense wo share ya ne ya nom nsa. Awo tua me agyaye ya na ye yare ko me wakoye mbi first one second one abai so wose animonyam to basa kwaye me esumo enkwamo be da dog o hata suri eboa no se me obeboa me se okwakwaya ma me unyame kupon enhira no amen no shamus what can you say your friend me crapper do na friend red tiger what's it hene ayede amawo otufo be mpon de waye ni ma bebre na ama me irija me enye onu aka me wuyi ene nyame adawroma wo mmanya bi ya wo mmanya de bi wo mmanya yiri ni bi enkura o de share me oh me wa man proud na enkuransha wa hye me no ya o mama anwu wo no benim say de Nyankopon asia apagya no won say apagya no saa nkosoro amaye o ma ni nyinke mo wuda no wudi a yewu na unim bibi my wife me baba wo na me na to na no dan kwa baby san o tu fo ben pon pia yes you dance pia daddy aba pa macho ne fro say ache frame otu wa ya ba oba pa hu be kama me acho di adodo na ade frame ye sara e ba acho mi di na adwam na dan kwa dubisa wachi 6 years mu an e wo awu mamu mi ru e me ba pani to na dobo so hema na do akoso afofi ne nkwaso be ba acho oblimpon de ene ma beble na oblimpon ya mame ebra o ma yesika se obi afanya dwetire no me kan me madwene mu se edwane de ye de ya medi nanso na nasika na ode amame no me de ba ya de a esombo emame me sika no ko tokente epam fly emma obi ahu se na nadwam na dan kwadwu bisian de sika na me de atokente fly na ya bompa ya ma no Onyankopon wa o ma no so odi ni besi akonya isu no ya bompa se sa Onyankopon na nkrakora no onya ne boko but na friend is say scan unya say e ba cho me nya 5 million nya 5 million ba cho yeah that's the plan so ba Sarah yeah that's enne sedie eye twere ne ka se ohene a wonya okandini a sebi bonsuro nyame a oman na esi apene no enne ye ba ye hu bi ye hu se penyesi edi jawane ye de aso awo no ena sedie na tetena na no musi di ahene no
enne ebi eguso ewa ha ene eba adrobon so no sanka ya manka ya haye ho papa de yesua no edoso esanse so wo hene sebi eye wo hene transe wo fikese mu a na wo dwendwene eye na santa mai ho a se ya na wo hene eye na adrobon so sori na o kasa wutumi hu se ampase watena asante hene ahemfie ama efie no atete no na sa nyentete kaka enye ne kasa mu nemu no wasa de ba ne kuromu a wadanadi ama no aso aye abapa ene ba ye be yensam a wo hene de tu yanim nyina no ye ma no enye se bia waka no kwane mu no ye bedwetwa ho mfoni nyina sanse yitumire no ne ya sa kire si kura yitumire no so edifiri so ye wo honom se ye som nananom ye ho se ye som Ghana ade ye fa ya mamre ne abakosem ho no eno ne ma ye mu yoduru eno na mi yitimi ko bebie ye kro eno nti koso na hwegen na se wo hwegen a de obesua no edoso medi ede mame Fauzia utwede mbo nyankopon ya doma ye bese ahia ne de adusua foforo so ede abro ohene wadama onkwaso onkwaso bio drobo so nkwasa asante manso so engoso yidi ye se ye bese ababiu mu no na ya de kese na afin so eya ahemfie foforo ni mu ene ye ba behia ye da sepa nananom nkoso so nyam kese no moma hoden se de da ne da mo de time wura echi ya me ya doma ye bese ahia bio ya kramo